Good evening, everybody. I am Musonfo Bernardini. Nora mema obia so afinhyiapa afe enkometrie sese afe sese biem no. Na babia wo biara, babia wo ti biara, awurade apagya wo free ti biara wom e de wokọ adom foforo mu. 2023 emeye nhrama biara wa asase so wa wopa kwantuo wonsanka awo bebe biara. Me ya video we akyerɛkyerɛ menua abrantie bi frame Nora ebisa masɛm bi wɔ Germany. Na my busy mantima ankyerɛ ne mu. Nti na me ye ne video de akyerɛ amanate ne ho ase na obisa me social media a abai nea ɔde yɛkɔ ɛyɛ papa ana abɔne. Social media na obisa ye no ɔyɛ nokore. Ɔde yɛkɔ papa mu na ɔde yɛkɔ bɔne mu. Koso adeɛ biara a ɛbɛba no nipa bebrenya income frame bi so ɛkɔ loss wom. Nti ɛyɛ profit and loss business. Na sema ɔka ne deɛ mekyerɛ ne mu no mekyerɛ ne noma mienu a aboɔ social media ɛwɔ ɛnɛ wiase a yɛwɔ nkaka yɛ man Ghana. Se social media wo ya ama YouTube ama na TikTok ne nasefoɔ ne ama enka nipa bebree adoma kyerɛ aka ahye. Enka nipa bebree adoma kyerɛ aka ahye. Ene mmofra esi kokoti. One time premine alaba esi ata se wine saa nipa ni nyina se wanum nyina no. Sewa eye TikTok na amana be ye sewa ne oye. Nti se social media na ma nka sewa Robert na kotwa moving atima ba out. Boys bebree famous wo Ghana and ona ho a uhuru ni nyina yesa social media ya. Because amma nipa bebree talent apie abontene. Aboa social media aboa. Na yene ne ye uhuru ne yisu. Social media kro we no ama maso aboa ma bebree ewo wiase. Kan ye wa ibi wa Freddy tutu na nka krobofo na omusi ansa na obenya tutu ni no na ono so se ukoni fie banne social media ma saa tutu no kra ye money tutu biem ahyawo no kra ye nka biem ya brand no nice anya branch bebree saa social media ya ne de Slay Queen bae ne nyina ya ahyawo ya bia enne asande omode bibidi se hookup se hookup sesiu ode aba hookup ne nyina ye saa ahyawo ya se watase nti ne amma ye nua ne mma ne nsokora no omo nko gina abontene mo emo ahyawo ise amma omo ahyawo no kura no a brand no amana ye very nice ane ushia bi oye Slay Queen Ostin Slay Queen saa na abe famous nso ni nyina ye saa ahyawo ya bia nne amanfo telephone so na omo se ode hookup sese na omo ye ne wo ho ni nyina ye social media na ade saa nnuoma aba se watase nti aboa nnuoma bebree e wa asase so kana nka wobepa ahyawo ni a sese ukọ ne fie aten se ye swakora no na ye krom ahyawo ni bia mini no free krobo na oteba bibi nti asikafo no kra na be bua ba be ni askani a wo ska oni yire no okọ hwa na edene ma no ofele ba ne telephone so omofre na nipa de kofie opa what ase nti oy social media kuri aye kan ho asemi ya eye good ode nepa abanti no onua aya na wa follow mesa de part 2 aba akiro de social media na so de aba wo Kristosumu so de social media na de aba ono so oboa asofofo e wo kronom noma bebree oboa malamfo na kyerɛkyerɛw bo bia na wadwene yi wonya se social media no de bone na aba anya ni nyina na ye bone ni nyina ye papa bi ye papa nti ma kyerɛkyerɛw mu ama wate ase wai nti no part 2 no ba na wa follow anya se bia meka we si ye na wabu ono nko a ma kyerɛw am wo hunu papa de wo ni bone ewom
aboa ye man Ghana social media aboa ye pa nti no medina de Bernard Asante